Amanfoɔ di mirika de bucket ɛkɔ fuel, all because wɔn gye di sɛ fuel bo ayɛ den, nti wɔn nkɔ nkɔnkɔ sisa bi. We not learning and we are not learning anything, but Nyame adom, fire for take control ma oye ne bi nsi. Mo hwɛ yɛ on Facebook page ah, this was the scene. Yɛbɛma update as exactly the details, but adeɛ baako a why I'm showing this video this morning ɛne sɛ we don't learn. Na over the years, wobɛhɛ Ghana ni a nipa binom ayɛ victim to some of these situations no, ne yɛda so adi akyire bom sɛ yɛde mirika ne yɛkɔ akɔ sisa oil, ne yɛkɔ akɔ sisa gas ne bi. Na it's been a serious one and a serious situation and a scene. And mayɛnkɔ na issue yi si ɛyɛ ɛdwo so fumaso ha yi a the municipal chief executive ɛde ma ɛdwo so, Honourable Same maame, nkɔ ahoma so na me ne nkɔmɔ. Mizodro, good morning. Good morning, sir. Ɛnura, Nyame adom, mutumi intervene the biggest disaster nka ɛba abɛsi wɔ Kumase. I'm Yes, watching sir. people rushing to the scene. Ɛhe fa pɔte na accident ni si yie? Yo, mira, maame, nkyia na menkyia watiefoɔ na mena wate ɛwɔ akwanya a wode ama me. Ɛnnora anɔpa 9:00 ɛna menyaa nkra sɛ akwanhyia bi asi ɛwɔ Mɛsua ne Adakɔgye Akye ntam hɔ. Wosra Alhaji Sani nkwanta hɔ a, ɔkɔ anim kakraa bi a, filling station yɛfrɛ no Sɔne ɛwɔ onifa so sɛ wofiri Kumase ba. Nti anɔpa no ara na mefrɛ municipal police commander, Commander Lumo, sɛ nadaroma ɔma mehu nea ɛkɔɔ so. Nti ɔne me kasa kama, ɛna afei ɛnam sɛ na gas sɛ mɔ nti na ɔsɛ menya firefoɔ nso so ɔmo side of the report. Nti mefrɛ fire commander ɛna ɔde me maa operation officer ɛfrɛ no Yɛwura Ɛyika Fom, na ɔmo nkyerɛkyerɛ mu kyerɛ sɛ dɔnko apa ho miti 2 nnura anaasɛ nansa nnɛ ɛna ɔmo nya nkra sɛ akwanhyia bi asi ɛwɔ hɔ, na ɛyɛ tanker a wakɔfa gas ɛfi Atoabo na wabɛ Kumase a ɔde bi ɛrekɔma Sonic company foɔ no, ɛna afei VIP nso a wafa nipa ma firi Asante Mampɔn na ɔde wɔn abɛsia akɔ Nkran. Na ahụ sɛ efi Fumɛsa aba Adakɔgye Akye nkwanta ahụ sɛ ɛkwan no dɛm ɛda so, ɛna ɛyɛ kwan a ɛyɛ 2. Nti gas tanker ne nka wa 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 wakyerɛ nsan sɛ ɔ ɔ ɔ ɔkɔ ɔsane aseɛ hɔ sɛ gas company na Sonic na no wɔ onifɛm aseɛ gyina. Tanker no waba outer lane a wahyɛ indication sɛ ɔkɔ ɛhɔ. Nti wohwɛ a, VIP bus no, baabi a yɛ start fi ɛho sɛ about 130 35 meters away ɛna apply this. Obiara nim ne esi yɛ ɔde saa na ɔbɛn yɛ no, ɔde kɔ bɔɔl ɛkwan no ahyɛ 2 no, adeɛ yɛde ahyɛ 2 no, ɔde kɔ bɔɔl ɔno ne side na ɔkɔ bɔɔl saa pillar no mu. Ɛno na ɛdan na ɛde ne passengerfoɔ no side no ɛbɛ bɔɔl tanker no a na nka wɔ ewura mu kura awie ne to. Ha ɛno na nipa a na ɛte baabi a ɔde kɔ bɔɔl no, ɔbaa baako, bɛrima baako efiri mu. Nti anɔpa naa 9:00 ɛna mene municipal police commander ɛkɔ kaa firefoɔ na policefoɔ wɔ hɔ ho, ɛna ankyɛ ɛna regional entity commander so, yɛwura mu wɔn so ɛbɛka ho. Nti maame nfa kwan so na memmɔ apolisifoɔ a wɔdwo so no, firefoɔ aba so, na afei yɛwura ɛdum wɔn so ɛne mpanimfoɔ ɛbaa hɔ nyinaa. Nti efi 9:00 no aa no, ɔmo hwɛ sɛ ɔmo afrɛ towing car ama n'aba, ɛna ɛbɛtwe tanker no ɛkɔɔ aseɛ hɔ. Mekasa na VIP bus no deɛ, ɔmo de aba abɛsi NTT command ɛwɔ do so. Nti yɛhwɛ ma ɛkwan mu hɔ ɛda hɔ. Nti na anɔpa no, sɛ wɔwɔ ba na ɔduru Fumɛso a, wontumi ntoa so mma tee gye sɛ wokɔ bonkum na wonhyia cars a ɛfiri Adwo so ne Nkran ɛreba no gyina kwan no abɛyɛ one way. Nti saa nɔnhwere 3.5 no mu ɛna wɔde siesie kwan no mu, make sure sɛ biribi afiri hɔ. Saa mmerɛ so na wɔafrɛ tankers ahodoɔ 2 ama no ba na wɔatwe gas no a wɔ accident tanker no mu kama kama kama. Dɔm firefoɔ ne ade wɔ hɔ a, biribi ayɛ kama. Nti cars 2. Ɛna wɔtwee gas no guu mu ɛna ɛyii tanker no ɛfii kwan mu hɔ ansa na ɛkwan no da mu a afei biara fa ne fa ne fa. Deɛ ɛwɔ hɔ no nso na wɔn nsa de nkra baeɛ sɛ ɔbaa baako asan afiri mu aka ho. Na nkwanhyia no siiɛ no, woyi nnipa mmiɛnsa na efiri mu no efi mu a, nnipa bɛyɛ 34 a na aka no, wɔn no, yɛde bi kɔɔ Living Waters Hospital a ɛbɛn hɔ paa, na yɛde bi nso kɔɔ Dwoso Government Hospital, na yɛde wɔn aka no nso, nnipa na efiri mu no nso kɔɔ Dwaben Government Hospital. Na yɛfa kwa saa kwan so na wɔn a wɔade hyeɛ afiri mu mmra no, yɛama mu nyinaa yɛ akɔ ne hyɛden. Nti ne wura, sɛ wobu saa yɛ a, nnura na na yɛsiiɛ no saa ne teɛ. Nti nipa two no ewui from the VIP bus. Baako wu on the spot na baako kɔ wu at the hospital. Aha, mmienu na ewu on the spot from VIP bus no, ɔbaa baako na baako. Nti yɛwɔ na baako sa bɛ ɔmo sa bɛ ka sɛ baako asɛ ewu ama na yɛ mmiɛnsa. Nti ne sɛ VIP no, nipa mmiɛnsa na ɛwɔ mu a, asa the time a meme efi hɔ akɔ fie no na yɛabɛka sɛ ɔmo awu. It was a very serious and fatal accident. Yes, efi sɛ menim speed a na VIP no ɔde ba ɔn sɛ hɔ no so ɛnhwɛmu, nti no impact no so. Nti sɛ wonya pictures no bi a, wohu sɛ bus no ne nifa mu amoa papapapapa. Nti wɔn a na wɔn te saa area hɔ deɛ, wɔn na ɛyɛ affected no. Wow. For o join here on Facebook page, you see tanker no just na gas no kura e leaky, right? Yes, but ɔmo ho yɛ ha sɛdeɛ meka no, mpanimfoɔ kɔɔ wɔn ntɛm. Nti no na saa mmerɛ no wɔbɛte sɛ gas ne mpampan abua hɔ, but ɔmo nam nimdie kwan so ɛhwɛ ma ɔmo twe gas no nyinaa efiri accident tanker no mu egu ɛmono mmienu mu, ɛma afei ɔmo ɛma yɛ kwan sɛ afei deɛ wosɛ anɔpa no kɔ ma yɛ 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 announcement sɛ hwɛ na obiara nso gya based on afutuo a ɛyàfɔ de maa yɛ no. Nti akyire ansa na wɔn yɛ bia na busa sɛ afei deɛ wɔn bɛtumi asɔ gya, ɛna ɔsɛ ahan, nti wɔn maa yɛ kwan ansa na wɔn twe ne kama bɔnne biara nso ɛnsi. Nti for now, moanya any update on other ɛyɛ wɔn a surviving passengers no, sɛ obiara ho yɛ deɛ? Nyame adom, sɛdeɛ maka no, woyi nipa mmiɛnsa a wɔn firi mu no efi mu a, wɔn aka nyinaa na mesɛ mekora bi a sɛ ɛnyɛ wɔn nyinaa nkɔɔyɛ a, dodoɔ no a yɛbɛma wɔn akɔ fie anɔpɛ yi. Menya nnuro commander hɔ, nti mekɔ a ɛna mehu sɛ anɔpɛ nso ade kyeɛ sɛ yɛtumi adischarge obiara ma ne kɔ a. Mene Afrɛmpɔn, maame na wase anɔpɛ yi biribi ne a yɛbɛsan ato nsa frɛ. Mɛsi meda ase, ne wura. Meda ase. Abusuafoɔ, the Municipal Chief Executive ɛde ma Adwo so ɛna mote sɛ yɛne no ɛredi nkɔmmɔ no. Ha yɛ Akoma 87.9 FM and that was the